Apemia Metia Menia Bafubio Yes, so grand I share my friend. I am on a maple Maja Miriam and Miriam and Kumiriam in fire. I've been ready, what will be a new? That's so grand as I have you seen my father yet? Never anymore. Mami yami musema ya video. Hey hey. Emetata. Shamani. Ababide devi. Happy. Emetata. Shamani bidalubane. Ababide devi. Adolfo enesu onyankopon adom amade papi achie yeda so tinkwam amoje die mu afusane katemada abodwiem yede yaseda nyinara ma obo ade no a wadoye na wagie na odi yen enkwa cheye awrade yeda wase oyi a oni yen adi ni ye wona waye niema nyina ye amaye enne aye na wochi da edikai na onyame adom a wodi adom yen na yeda so tinkwam no ene ye January 17th January 2022 onyame adom yeda so tinkwam a yeda na se esanse ono na aye ne mapanyi na amaye na oma yen kwa enso da su kraye oso nyame enim ne yebeka sanse oni yen adini ana no pay because free HYTV Ayok FM kasafidie so oso for Samuel sa akodie amida Rock of God Bible Ministry ano ana onyame ama me bria menu wahia no pay na nim se won so woni ji hu se obetie onyame asem a wo ma yen ane ne a odi yen eko onyame hiraw anopa ye tie topic ya to di say learn from me hweme na suame learn from me abrabonu a ye bonu esese anya obi eye ye mentor esese ye pe obi esua no esense nia iwiase kɔ no onyankopɔn ko a ɛna ɔbɛgye enia manyina ya basa iwiase ayehu na wiase nso aye den obi nim nia eba ɛna onim dia na wieye ebeba ni sant tino onipa ba ko pɛ ɛna me kamfuna ma wo oni ewura Yesu Kristo ono na firi soro onyankopɔn kyɛn eba wiase sɛne ebeya yebehu onyame na yate ne nka yie yatumi asum ne yie isanse wo wiase sumu a abonsam ne na tumfo ɛyɛ adwuma
ɛne sɛ nti no yɛhia ɔhwɛsofoɔ bi a ɔbɛhwɛ yɛn so na ɔbɛkyerɛ yɛn nokorɛ kwan no. Onyame nam n'adom sononko so adom yɛn ne dɔba Yesu Kristo sɛ yɛnsua no na yɛanyɛ yerama sɛne sɛ ewiase esum ɛne ewiase nkwanta akwan dɔɔso na sɛ yɛbɛtumi adi nkonim wɔ asase so ha na daakye ne Onyankopɔn bɔ mpunumpo ahyia a gye sɛ yɛsua ne dɔba Yesu Kristo no. Yesu baeɛ no ɔbɛka kyerɛ yɛn pefee sɛ ɔne kwan ne nɔkorɛ ne nkwa no ɛhɔ na ɛti 14 yimu nsia hɔ. Ɔsɛ I am the way, the truth and the life. Yesu ayɛ kwan no ɔsan so ɛyɛ nokwafoɔ na ɔyɛ nkwa. Ɛsɛ sɛ Onyame nkwa a ɔde ama yɛn ni n'asɛm. Sɛ onipa pɛ sɛ onya nkwa tena asase so ɛmea yi sɛ onim Onyame asɛm. Na Onyame asɛm no a yɛnim ne yɛyɛ no ɛno na ɛma yɛn nkwa ɛtena si dwodwo ɛwɔ asase so ha. Yesu nim sɛ yɛda gyam, yɛda amanneɛm, yɛda tietie ne ahokyerɛ mu. Ne sɛ nti na ɔde ne ho bɔ afɔreɛ ma yɛn sɛnea yɛbɛnya ɔgyeɛ. Na sɛ ɔde ne ho abɔ afɔreɛ na wakyerɛ yɛn nokorɛ kwan no a adɛn ne yɛnsua no. Anɔpɛ ɔsɛ sua. Hwɛ me na sua me. Learn from me. Ɛsɛ sɛ yɛsua owura Yesu no. Anyɛ saa a yɛbɛtɔ ba ha ɛwɔ wiase asekyerɛ mu. Yɛbɛkan afiri Matthew etire 1 yimu 29 ɛne n'aduasa hɔ. Ɔsi take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. 30 no ɔsi for my yoke is easy and my burden is light. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Chino, ɔse momfa mikonnua anto mo ho so na monsua me, ɛfiri sɛ medwo na mebrɛ me ho ase akoma mu, na mubenya ahome ama mo kra. 30 no ɔse na mikonnua yɛ mmerɛ na m'adesoa nso ɛyɛ hare. Mikonnua ɛyɛ mmerɛ na m'adesoa ɛyɛ hare. Onipa a wowɔ wiase na wobɔ bra, wohia kwankyerɛfoɔ, wohia hwɛsofoɔ, wohia mbɛntɔ bi a wobɛsua n'abrabɔ, ne lifestyle, na kwan a ɛyɛ papa a ɔno bɛbɔ ne brɛ gya ahwɛso pa ɛyɛ adansedie ɛto hɔ maa yɛn. Ɔne ne owura Yesu Kristo. Ɔbaa yɛ no ɔbaa onipa tebea so, ɔbaa wo no, na ɔne nipa tena ase, odidi, ɔnom, ɔda, ɔsɔre, ɔwɔ atenka ɛne biribi a onipa yɛwɔ biara bi. Wama sɛ ɔbɔfoɔ na mo ɔbaa onipa tebea so. Na n'abrabɔ ne n'akwan ne ne nkyerɛkyerɛ nyinaa da adi sɛ ɔyɛ Onyankopɔn ba mpa. Sɛ ɔbɛkyerɛ yɛn nɔkorɛ kwan no na yɛpɛ sɛ yɛso yɛyɛ nokwafoɔ deɛ a na ɛsɛ sɛ yɛsua no. Ɔbaa mi ehunu sɛ yɛbɛtumi abrɛ yɛn ho ase na yɛn nso yɛanante sɛ ahobrɛaseɛfoɔ ɛwɔ wiase yi mu a na yɛtwa sɛ yɛsua no na yɛn nso yɛyɛ saa. Ɛnɛ enipa abrabɔ ahyɛn na enipa abrabɔ aporɔ. Ɛsiane sɛ ɔbɔnsam ne n'apaafo a wɔdi hene wɔ wiase
afa wiase enomum yempanimfoɔ yemrantie ne yemabaawa ane yemofra nyinaa yabrabo asesa esanse ne wiase kɔ no ene edi akire ene onipa bia obobra ehye na dwe sɛ ohie sika ane wiase japade na amana sumdwe yehu bebre amu wiase amu sika wa japade so still omuni asumdwe ewo masetrem asikafo abre wonga wo bie mani busuo ehuru amane omuni asumdwe esensa asumdwe yetumi bia onyankopɔn ade ma na so onipa bia wo wiase benya asumdwe a yise wunim owura Yesu Kristo asumdwe hino no ose momfa mikonnua anto mo ho so nia opa kire ni se na brabo pa ne ne hihye ye pa no ye hwe no na ye sua no Kristo sum asase ane se ye be ni ye ho firi ye bo ye betie Awurade Yesu Kristo anu mu asem ne kwampa ne na kwankyere pa no na fei ye nu ye ho afiri ye mbone ne ya brabo firi no mo na ya sesa ya dwen na ya fa Yesu se kra ne agenkwa wose won a ogi ni didi ye no ma wontumi so yo Yankopɔn ma so ogi Awurade Yesu Kristo di a sa gidie no mutumi no beboawo amwa yo nyame baba oba wiase ono ani diem enso ne die anje no onipa anje na ntum ne kyerɛkyerɛ ane na yaresa ne tumi ahodo a ɔde yɛ nneɛma akɛseɛ wɔ wiase sɛne ɛbɛyɛ a onipa ebehu na wate na se na wagye na tum ne nyinaa akyi no onipa ɛnte na seɛ ɛhwɛso pa ɔde gya yɛ nyinaa se ɛhwɛ ne yɛsua no onipa ɛmfa ho ɛnsɛ nti ama yɛn kra ɛbrɛ na yɛtete ɛwɔ asekyerɛ mu ɛne abrabom Yesu sɛ ɔyɛ gentleman ɔyɛ obi a ɔdwo ɛwɔ akomam Kristo som Awurade hia yɛ akoma ɛno ne yɛde susuo yɛde yɛn hyehyɛ biara a yɛyɛ na yɛde tua na bo bi a yɛtuo ne sɛnti no owura no bɛtra wɔ akoma mu na sɛ yɛma no kwa ma ne di yɛn so a yɛne yɛn ne abrabɔ sesa yɛmfa tete ne yɛ abrabɔ fi no ahomasoɔ ɛne dwɛ ɛne ɔtan ne nitan ɛne abufu kankan no a na abiri bi atwam na yɛkuta saa abrabɔ no amoa yɛn na mfa yɛn nkɔ baabi biara ama yɛn anigyeɛ ama yɛn ahotɔ ɛwɔ abrabom na nea ɛde ma yɛn nyinaa ne awerɛhoɔ ne osu ɛne atete Yesu a wɔyɛ kanea no abɛhyɛ sumi mu ama yɛn na wɔatwe yɛn firi sum mu aba han mu a na ɛsɛ sɛ yɛnante sɛ han ma wɔse momfa mikonnua ɛnto mo ho so ekonnua no a yɛde to yɛn ho so no sɛ yɛtete abrabɔ no yɛbrabɔ dada no a yɛbɔ no yɛnyɛ akyiridie yɛsesa mfiri ho na yɛmfia ɔno Yesu na abrabɔ pa no ɔse momfa munsua me ɛfiri sɛ medwo na mebrɛ me ho ase wɔ akoma mu Yesu adwo na ɔbrɛ ne ho ase wɔ akoma mu a ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛtumi nya saa ahobraseɛ no ɛsɛ sɛ yɛnya obuo mema yɛn ho ɛsɛ sɛ yɛne nnipa nyinaa tena ase asomdwe mu Yesu baayɛ no yɛante ne nka sɛ ɔne obi kɔtwe amanso ɔne obi kɔko ntɔkwa ɔne obi nya ɛntawantawa biara
ɔbɛkyerɛ yɛn nɔkorɛ kwan no sɛ yɛn nso yɛmfa so na yɛtumi anya asomdwoe ɛwɔ abrabɔ mu. Yɛkra no yɛyera ayera na esum ne owuo emu na ɔda no. Ɔkra no atumi anya ahomegyeɛ afiri saa amanneɛ no mu. Kristosum ɛyɛ nsakyerɛeɛ a onipa ɛsɛ wunya no w'abrabɔ mu. Kristosum ɛyɛ adeɛ a yɛsua. Sɛ wansua na wanhu a wontumi ɛnsom ne yie. Kristosum yɛ nteaseɛ. Sɛ wante Onyame asɛm ase na wanni so a wontumi ɛnsom no. Sɛn sɛ owura no de n'abrabɔ ɛbɛyɛ nto hɔ ma yɛn. Sɛ yɛhwɛ so na yɛnsua no. Ɛsiane sɛ ɔno na abɛfrɛ yɛn, yɛyɛ ne yɛafrɛ yɛn ho. So Onyame ɛyɛ w'adom afrɛ wo agye wo firi wiase esum mu de ne ba ne han mu a na adom bi na aso so. Ɛnyɛ nipa nyinaa ɛwɔ wiase na agye Kristo tum. Bebree ate na brabɔ pa ne na kwankyerɛ pa no deɛ, nanso bebree asisi wɔ aso. Ayɛ sɛ ɔmo nim nea ɛkɔ so wɔ abrabɔ mu. Na saa nkurɔfoɔ yi ara so yɛne wɔ mu na ɛteɛ. Na ɔmo te Kristo ase, ɔmbɛde ate yɛn so ase. Na ɔmo gye Kristo tumi, ɛbɛde ɔmo so gye yɛn atom. Anso saa nkurɔfoɔ yi sɛ yɛne wɔ mu nyinaa tena ase asomdwoe mu. Na saa nneɛma wei ɛbɛtumi asi wɔ yɛn abrabɔ mu a, gye sɛ yɛsua Kristo nsusu pa no, na kwan pa no ɛne ne nkyerɛkyerɛ pa no. Kristosom ɛyɛ adeɛ a yɛsua. Kristosom ɛyɛ sɛ yɛtie Kristo nkyerɛkyerɛ pa no, na yɛn nso yɛdi n'akyi na yɛyɛ sɛ ɔno. Kristo baa wiase no, ɔbɛpae asuafoɔ 12 adi n'akyi ɛbɛkyerɛkyerɛ wɔn na ɔmo bɛsuaa no. Yesu wu akyi kura mpo na ofi wiase kɔɔyɛ no. Nnipa ahunu asuafoɔ ani yɛ ɛne wɔ abrabɔ sɛ ɔmo di Yesu akyi ampa. Ɛno nti no, Antioch ɛne yɛtu ɔmo di sɛ akristofoɔ. They are Christians because they learn from Christ. Ɔmo yɛ Kristo akyidifoɔ ampa. Na wɔn mu nso de abrabɔ pa ne nkyerɛkyerɛ kɔ wiase afa na nyinaa. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso yɛbɛhu no na yɛn nso yɛnya ɔgyeɛ ama yɛn kra. Na nnɛ Kristosom ayɛ ade foforɔ ɛwɔ wiase. Ɛnnɛ ayɛ life. Yɛsi Onyame asɛm no eti ase. Ɛnnɛ asɔfoɔ ɛnkyerɛkyerɛ nɔkorɛ no ɛma onipa nhu. Na epo nso no, nea Awurade kaa yɛn nyinaa no yɛato akyene ɛne yɛyɛ ankasa yɛyɛ yɛn pɛ. Ɛnnɛ ama yɛhu Onyame ani onyam ɛwɔ yɛn abrabɔ mu. Na asɛm no a ɔbɛkaa yɛn no deɛ ɛnsesaa yɛn. Ɛte sɛ nea ɛteɛ. Wɔse, monhwɛ me, take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle and lowly in heart. Ɔse, momfa me kɔnnua nto mo ho so na monsua me. Ɛfiri sɛ medwo na mebrɛ me ho ase akoma mu. Yesu brɛ ne ho ase wɔ akoma mu a, ɛnɛ Kristofo yɛ ho braseɛ ne sɛn. Suban bɔne a yɛbɔ a yɛne yɛ nuanom timi tena asomdwoe mu yi. Aware bɔne a yɛware a yɛne yɛ kununom ni asomdwoe asetrɛ yi. Yɛma asɛsɛ na wɔma porɔporɔ ɛsiane sɛ yɛni bere ɛma wɔn. Yɛnkyerɛ wɔn ade pa bi a, na yɛnkasa nso yɛni ade pa bi a ɛyiwɔ yɛn suban mu a yɛma ɛhwɛ asua yɛn. Ɛnɛ social media ɛna ɛma enipa teɛ
ana yesua nkrofo ebra bofin ene wo nhyehyɛ bɔne a ade ti wiase enti amane ma nyinaa e basa ɛna no pay so obetie mi a HY TV and your KF kasafidie so a ɔsɔfo Samuel sa akɔde mi tofo na me sraw sɛ asɛmi tieniye na fa bɔbra na ɛnoa ɛna bɛma wɔnya asomdwe ɛne nipa ni asomdwe ni ahotɔ enipa ani fa ahodie esense nokura no yato atwene ɛna ntro ne na ada ɛna edi hene yɛhwɛ John 15 verse 14 and 16 yes was say you are my friends you do whatever I command you. No longer do I call you servants, for a servant does not know what his master is doing. But I have called you friends, for all things that I heard from my Father I have made known to you. You did not choose me, but I choose you and appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit shall remain, that whatever you ask the Father in my name, he may give you. Whatever you ask the Father in my name, he may give you. Yesu Kristo na eka sa nsemi. Ni twin wo se moye dia mahyamo a na moye menamfo. Se nia me mahyamo no, nia makyerɛkyerɛ mo no, se budi so na moye ne pepepa. Na monya menko abiemu afedie mefrɛ mo namfo. Mefrɛ mo nko abiem. Efiri sɛ akoa nim de ade wura reyɛ. Na mefrɛ mo namfo efiri sɛ nneɛma a mate magya ɛnkyɛn nyinaa makama kyerɛ mo. Nia meti firi magya nkyɛn. Nia gya no akyerɛ mi biara no mada na di akyerɛ mo. Ɛnyɛ mo na moayi me. Ɛnyɛ mo ɛna mo moayi me na moafrɛ me. Na me ana mafrɛ mo mayi mo ana sɛnea mobɛso aba na maba no atena ase daa nti biribiara a mobɛbisa agya no ɛwɔ bidin mu no agya no de bɛma mo. Amen. Yesu Kristo afrɛ yɛn sɛ ɛnamfoɔ ɔmfrɛ yɛn nkoa biem. Anɔpɛ mi ne wo kasa sɛ hwɛ Yesu na sua no. Sɛ wansua no na wogye wo ho tum sɛ woyɛ Kristoni na nso wonim Kristo abrabɔ kwan dia na wodaadaa wankasa wo kra. Ɔse ɛnyɛ mo na mofrɛ mi o, me Kristo no mato nsa afrɛ mo. Ada mayi mo sɛ monhwɛ me na monsua me. Me ɛna me wɔ abrabɔ pa bi a mebɔ a mepɛ sɛ mo so musua me. Me na me wɔ kwan pa bi a menam so a mepɛ sɛ mo so mofa so bi. Me ne nokora kwan no a obi di m'akyi a ɔnyera da. Me ne asomdwe awura no a wohwehwɛ asomdwe a wo nsa bɛka. Me ne ɔkwankyerɛfoɔ a mekyerɛ onipa kwampa. Anu ti hwɛ me na sua me. Ɔse
ɛnam saa yesu ntino memfrɛ wo nkoa biem na akoa biara nim deɛ ne wura pɛ yɛne wura yɛ na akoa no nim de agya no bɛhyɛ no ne wura no bɛhyɛ no nko a ɛne wɔyɛ na wɔadi a medeɛ nea mate afiri m'agya nkyɛn biara no maka makyerɛ mo mede ama mo ma mo ahu sɛ monhwɛ me na monsua me na sɛ moyɛ saa adeɛ biara a mobɛbisa m'agya no ɛwɔ me din mu no agya no bɛhyɛ ɛno ne kristosom ɛfare baa ɛne kristosom afapem ɛna asɔfoɔ de nsɛnkyerɛnne yɛ awurade nkaeɛ ne ɛso onyankopɔn sɛ ɛna onipa ampɛ sɛ ɔbɛbɔ abrabɔ pa ne abrabɔ trenee nti no na ba biara yɛ nam asɔfoɔ ne adiifoɔ so wɔse mobɛhunu nɔkorɛ no na nɔkorɛ no bɛma mo ade mo ho sɛ onipa bɛdi ho abrabɔ mu a gye sɛ ohunu nɔkorɛ kwan no na saa nɔkorɛ no a wahu na wode bɔ bra no ama woanya asomdwee ɛwɔ wiase ha sɛ wompɛ nɔkorɛ akyi adie na womfa nɔkorɛ mmɔ bra a asomdwee so no wonya bi da ɛwɔ abrabɔ sɛ wode atorɔ ne naadaa ne nkontompo ɛnante a abrɛ nyinaa ne nkuaseɛ ɛne amanneɛ ne ba w'abrabɔ anɔpɛ metofo sɛ wobɛsesa firi w'akwammɔne ho yesu sɛ hwɛ me na sua me wei deɛ ɔde ato hɔ ama yɛ na waka no yie nso wakyerɛ yɛn sɛ ɔno na ɛwɔ suban pa enti hwɛ ne suban no ne lifestyle fa ne yɛ wo mentor sua no na nante sɛ ɔno Christ nanteyɛ no na sɛ wotia nanamo na odi n'akyi a wowakɔpie heaven ɛnɛ nipa ɛnam gyidi a yɛnyɛ onyame asɛm ni ane nteaseɛ so a yɛnni nte no ama obi biara ɛbɔ bra wo pɛ ama na ewiase ayɛ sum kabii yɛn nyinaa sɛ Kristo nanso yɛnim Kristo yi ne kwan yɛn nyinaa sɛ yɛsom nyame nanso yɛnim nyame no a yɛsom no no yɛse Kristo som wɔ akomam yɛn ahofadeɛ yɛn kasa ne yɛn nneyɛɛ yɛn nyinaa no yɛde sɛ yɛn ho Kristo deɛ sɛ wobɛsom no onsom no ɔde aso yɛ ne Kristo sɛ nka onua dɔ ho bɔ no ɛna wosua ne suban pa a ɛnka wonya n'ahotɔ a ɔde baa wiase no bi sɛ wotie no ɛna wosesa firi wo ne yɛ bɔne ho a ɛnka wonya asomdwee a ɛwɔ akomam na ɛwɔ onipa mu ɛno bi ɛne onipa ni asomdwee adwendwene ne atete onipa susu sɛ ɔkɔ atifi a ɛna na wɔbɛtɔ no okodu hɔ a na amanneɛ no mpo boro so ɛma na asetwerɛ onipa hu sɛ onya sika a ɛna obɛnya asomdwee nanso sika no kwan a ɔbɛfa so ɔbɛtu anamboa ka ɔhwɛ sika no ɛde amanehunu kɛseɛ ɛbrɛ n'abrabɔ ɛdeɛ na ɛkɔ so yi ɛwɔ wiase ne abrabɔ mu ɛnɛ ɔbaa nka nɔkorɛ nkyerɛ ne kunu na okunu nso so ɛmfa nɔkorɛ ɛne ne yere ɛntena ne saa nti yɛn mma ɛne nhwɛso pa biara na wɔn so etu wɔn anammɔn sɛnea wɔn ankasa pɛ ama nneɛma nyinaa yɛ basaa nanso anidasoɔ bi wɔ hɔ sɛnea anɔpa mi kamfo Yesu ma wo no sɛ ɔno ne nɔkorɛ kwan no eti sɛ onipa pɛ kwan bi so afa a sua Yesu anammɔn na di n'akyi na ɛde wo bɛsi yie adikanfoɔ bebree abɛgya ato hɔ pa ɛne hwɛso pa bi ato hɔ ama yɛ wɔn adansedie ɛne wɔn kwan pa a wɔn faa so no ɛdi adanseɛ sɛ abrabɔ ɛko mu no sɛ wofa Yesu na wode ne ko a nkonimdie bɛyɛ wo dea onipa bi a wɔ wiase sɛ w'asetena bɛkɔ so na asomdwee ayɛ wo kyɛfa a gye sɛ wodi Yesu akyi
onipa sɔre anadwene yɛ de bebree onim nea ɛsɛ ɔyɛ ana onim nea ɛbɛba ana ɛbɛto n'akyiri nanso so no ɔdɔfoɔ bi a yɛfrɛ no Yesu Kristo ɔno a ɔnyɛ bɔne na bɔne ɛni n'abrabɔ mu no ɔbaeɛ bɛkyerɛ yɛn nkyɛn bɛkyerɛ yɛn nɔkorɛ kwan no wɔse me Yesu me ne kwan ne nɔkorɛ ne nkwa no so obi bɛtumi ahu magye Nyankopɔn no wasom no yie a gye sɛ ɔnam me so na ɔbɛkyerɛ yɛn sɛnea agya su no teɛ da biara meka sɛ Onyankopɔn bɔɔ yɛn sɛ ne nsɛ so ɛne ne suban so ne sɛ nti adeɛ bia onyame wɔ biara no yɛn nso yɛwɔ bi onyame anim bɔne akwan biara ɛsiane sɛ ɔbɔ bɔnefoɔ a sɛ ɔnyɛ bɔne a na Onyankopɔn nim bɔne akwan nanso ogyae bɔne ɛyɛ papa adeɛ biara a yɛwɔ biara no onyame wɔ ne kɛseɛ ne sɛ nti no mɛnka sɛ wodeɛ w'abrabɔ a wobɔ no ɛyɛ soronko a obiara ntumi mmɔ bi kwan a wonam so no wodeɛ woyɛ onyansafoɔ a wobɔ wo ho mmɔden kyɛ wɔ bi biara deɛ ampɛ sɛ wote wo ho ase no sɛ abrabɔ nyɛ akansie na mmom no ɛsɛ sɛ yɛsua ɛfiri owura Yesu nkyɛn na yɛhwɛ ɔnehwɛ so pa no ɔde to hɔ maa yɛn no yɛn nso yɛtumi yɛ bi saa ara nea ɔgye die na odi n'akyi no onya daa nkwa wɔsɛ ɛba ne saa wɔmfrɛ wɔ akoa biem na wɔbɛfrɛ wɔ namfo Yesu yɛ sɛ ɔyɛ adamfo pa sɛnea yɛ nnipa yɛka na yɛto nnwom daa no ne sɛ nti no anɔpa yi wotie firi York FM and HY TV akasafidie so nea mepɛ sɛ wote wo ho ase nyinaa ne sɛ hwɛ Yesu nya sua no Paul ka kyerɛ yɛ wɔse mo nhwɛ me na mo nsua me Paul sɛdeɛ mahwɛ me Master Yesu Kristo asua no no adikamfoɔ a ɔmde wɔpepa di Yesu akyi na ɔmunya atuhu akyɛ honhom na ɔmde di n'akyi papa mu no ɔmu gya abrabɔ hwɛ soɔ bi ato hɔ ma yɛ sɛ yɛn nso yɛyɛ so saara bi na Kristo na ɔmde ɔmoto ne so no ani wɔ mu hwammɔ Kristo boa wɔn ɔka ɔmo ho ɛberɛ a ɛsɛm ne berɛ a ɛnsɛm no Kristo anyi obi bia ma yɛn nso yɛwɔ wiase koro no amu na nea na ɔne wɔn mu edi akon no nso ɛne yɛn nso di akon ahokyerɛ a ɔmo faa mu no yɛn nso yɛ nam saa ahokyerɛ na mu ɛsiane sɛ ɛyɛ awoɔ ntoatoasoɔ abrabɔ ɛno nti sɛ nka yɛbɛsua wɔn ne yɛdi wɔn anammɔn akyi a sɛ nka yɛbɛtie ne yɛfa Kristo sɛ yɛkra ne yɛagye nkwa na yɛdi n'anammɔn akyi a ɛnka yɛn nso yɛbɛdi nkonim daakye ɔko no mu ɔden abrabɔ no mu ehu ewiase sum no ayɛ kɛse na nso so hwan koraa ne ɔkwankyerɛfoɔ no hwan nipa a yɛtie no tie owura Yesu anɔpa mi mɛka sɛ tie me na mmom si tie asɛm no na wobɛnya nkwa sɛ wogye asɛm no di a na wode bɔ bra a wɔne mu nkwi ase anɔpa wadwena yɛ bebree na wonim nea woyɛ mpo wosusu sɛ wokɔ atifi a na wobɛtɔw anaa wokɔ apueyɛ anaa atɔyɛ a baabiara ni hɔ a ahotɔ wɔ na bɔ Kristo mu ɛna wobɛnya ahotɔ wɔse kɔnnua no kyerɛ sɛ n'abrabɔ pa no ne lifestyle ɛne ne nhyehyɛeɛ ne ne nkyerɛkyerɛ no fa to ho so na da biara no bɔ abrabɔ bɔ bra nante sɛnea Yesu nante waho siesie ho sɛ Yesu ɛyɛ esiesie no ho buadeɛ bu nipa bu pani bu abɔfra bu obi biara a wobɛhyia no wɔ abrabɔ mu
sanse se onyame boye sa yense so ne suban so dia na ye wo sa tumi ni sa kwanyen sa ne manyina wo ye mu se yensu ye betumi abu obi yensu ye betumi ado nipa yensu betumi ate onipa ase se yentumi anye sa ne manu a na akaye biribi na yenni biribi ya esi yenya ene se befa Kristo na ono iwuo no aba mfaso amaye na obeda ne suban paadi wo yemu sansa oso ogiapo no chi bom se ye bie no na se ye ma no kwa ma ne bamu a oni ye betena na oni ye bedidi ni anom oni ye ko ene ye aba oni ye ada na oni ye asore na de anyina mu no onya oye oni ye mbekọ akudu wiase awieye ni senti abrabọ na wo bon hwan ne wo hwesofo hwan na wusua no hwan na wudi nachi hwan na ado ho ato no so fa ho to Yesu so sa so wagina didi a ma yehu Kristo wo mu sa so ne ne nam di a ma Kristo su enadi wo mu ma wo da bi enye da bi na ja na da ni sisie no na ja krono ani awudisam no akoma boni no da wo yemu no asese osesa anopai makane ya akiro fa asɛm no nante na fa bɔbra na ɛno ne wasomdwi wɔse mi konnua fato ho so na emu yɛ hare emu nya du yɛkɛsɛ konnua no a ɛno sɛ fa na brabɔ akwai na utua ne nkyerɛkyerɛ na onso nante sɛnea wo nante no wode na okuredie na uyi efi ne ne yɛbɔne ensanom kronobɔ entokwa ni abufuo ni niema bɔne nyina efiri wabrabom na onante sɛnea Kristo nante ye ɔde nhwɛso pa begyae ɔbɛyɛ ɔkwankyerɛfo kyerɛ ye enti sɛ yɛnso yɛbɛduru agya ne nkyɛn a yɛntie no yɛni n'akyi yɛni nanamɔ so ɛkwan kɛseɛ no deɛ obiara tumi de ne pɛ ɛne nade so biara fa ho bi na mmom no adeɛ bɛkɔ nsɛ yi na kwa hiahia no a Yesu nkoa na yi nanamɔ abɛnante so na ɔpɛ sɛ obiara so ɔbɛdi n'akyi tietia namɔ mu no ɛso fa den na ɛso fa nimia ɛne mpaebɔ na ebesi oyi anɔpɛ yi onyame akoa Samuel sa akɔdeɛ na kanea yɛ akyerɛw sɛ fa asɛm no nante na ɛbɛma wo kunimdie onyame nhyiraw sɛ wobɛbɔ ɔbra sɛ Kristo ɛbɔɔ ne bra no adeɛ nyinara mu no Kristo mu ne wɔ na sɛ wowɔ no a wo nso wɔ adeɛ nyinaa mɛmfa wɔ ne nto wiase sika anim wɔ agyapadeɛ nni n'akyi saa nneɛma no nyinaa atwam yɛte akɛsefoɔ a mowɔ sika yɛte aberempɔn a mowɔ sika na ɔwɔ biribidie nanso ɔmo wuyi a na ɔmo brɛ mpo nsoeɛ onua ewiase twam mɛma wo ne wiase ntwam na mo ntena ase ɛwɔ Kristo mu na Kristo no so ɛne wobɛtena daa onyame asɛm no fa na fa bɔbra na ɛde wobɛsi yie adɔpɛ onyame nhyira wo wopɛ nkyerɛkyerɛ mu bebree so a wobɛtumi afrɛ me nɔmba a mede to dwa yi 0243 741 2222 asafo no a meda no yɛ Rock of God Bible Ministry yɛwɔ Akole New Market Road Ghana Commercial Bank sɛ wodu hɔ pa sif or Ghana Commercial Bank ɛwɔ kwan ho pɛɛ usi pa cross kwan no ɛkwan bi ɛda hɔ tee no fa so wakɔpie Martin Olive anabisa Pentecost Church a yɛato di sɛ Martin Olive sɛ wodu hɔ pa ɛne wɔ mu ne bɔ hyɛ wɔ wobɛhu the Rock of God Bible Ministry bra yɛwɔ da biara no yɛ mpaebɔ da kwasiara anɔpa nɔnkoro ne ahyɛ somase nkyerɛkyerɛ ɛkyerɛ onyame asɛm a ɛbɛma wo nkwagye na okra ɛnya fa hodie bɛka yɛ ho
na yɛm ɛsom na wo nso wanyɛ yiraba onyame nhyira wo sɛ watie mi na wode asɛm no bɔ bra onyame nhyira wo ɔsɛ nea ɔtie na ɔyɛ no wobɛnya nhyira na mmom deɛ ɔtie na ɔmfa mmɔbra no nea ɔnim papa no na ɔyɛ bɔne no ɛyɛ bɔne ma no wonim papa no wanyɛ a ɔsɛ yɛ bɔne ma wo na mmom sɛ wonim na woyɛ a ɛnhyira no ɛsɛ anɔpɛ wobɛyɛ nhyira watie onyame asɛm bebree fa bɔbra na ɛno na nkɔ wɔ mu onyame nhyira wo peace shalom
Shamani, me shaman, come here, Nifa. In the other food, hey! Me, I'm at this one. One for me, and you. You're not it. Yes, so grand, I shall be praying. Me, move. Every asi my papa dia, and the black, and the one is me. Mama, I'm what's my happiness. You made that all. Show me my baby. Hey, Bolomis, I rather the other door. Now I saw anymore. Oh, my, yeah, every. You made that all. So many. I'm a needed every. You made that all. Oh, many more. Afraid, my grand never hit me from a near you. My grand never you before. You know, limited. And I am yet over when a minute does. In a baby, I go. That's how I said me where we don't go.